Kristo adom ne n'asomdwie nka ɔdɔfoɔ. The new covenant in his blood. The new covenant in his blood. Apam foforɔ miara me mogya mu. Yɛmmɔ mpaeɛ. Ɔsoro ne asase yɛfoɔ Agya Nyankopɔn akwanya bio na ɔde ama yɛn. Yɛsrɛ wo na wode hyira yɛn. Yɛni sɔ nti yɛda wo ase. Bɛka yɛn ho bio wɔ nnɛ nso so yɛadesua yi mu. Yɛbisa wei wɔ Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Ɔdɔfoɔ, apam foforɔ miara me mogya mu. Awurade Yesu Kristo ho asɛm ne yɛkan. Na kae sɛ yɛno ɛsua adeɛ na ɔtwe mu nyinaa afa the new covenant no ho. Ɛno nti no sɛ Bible no ka sɛ apam foforɔ miara me mogya mu a, ɛdeɛn na Bible no ɛpɛ sɛ ɔkyerɛ. Ɛno na yɛsua no nnɛ nso so. Yɛnsua adeɛ wɔ Hebrefoɔ nwoma no eti 8 nkyɛmu 6 kɔsi 17. Hebrews chapter 8 verse number 6 to 13. Bible no sɛ, na afei ne nsa aka asafodwuma a ɛkyɛn soɔ, sɛ wɔayɛ apam a ɛkyɛn soɔ a ogyina bɔhyɛ a ɛkyɛn soɔ so hyɛ ho mmara no ntamgyinafoɔ. Na sɛ kane apam no ho nni asɛm a, anka wɔrenhwehwɛ deɛ ɛtɔ so mmienu to berɛ. Na onunu wɔn sɛ, hwɛ, nna bi reba, Awurade asɛm nie. Awurade na ɔseɛ, sɛ me ne Israel fie ne Yuda fie bɛpam apam foforɔ. Ɛnte sɛ apam a me ne wɔn agyanom pamee da a mesosɔɔ wɔn nsa meyii wɔn firi Misraim asase soɔ no. Ɛfiri sɛ wɔn deɛ wɔantena m'apam mu, na me nso mannwene wɔn ho, Awurade na ɔseɛ. Na yei ne apam a na no akyi ne me ne Israel fie bɛpam no, Awurade na ɔseɛ. Mede me mmara bɛhyɛ wɔn adwene mu, na matwerɛ no wɔn akoma mu, na mayɛ wɔn Nyankopɔn na wɔn nso ayɛ me ɔman. Na obi renkyerɛkyerɛ ne kuromni, obi renkyerɛkyerɛ ne nua sɛ hunu Awurade, na wɔn nyinaa bɛhome afiri wɔn ho nkumaa so akɔsi akɛseɛ so. Na mɛdom wɔn amumuyɛ ho, na wɔn bɔne deɛ merenkae bio. Deɛ ɔka sɛ foforɔ yi no, ɔde ayɛ kane deɛ no dada, na deɛ ɛreyɛ dada na ɛrebɔ akora no abɛn ɔyera. Asedanka Nyankopɔn din daa. Anuanom ne adɔfonom a motie me ɛnnɛ anɔpa yi, deɛ Bible no ɛka wɔ ha ne deɛ ɔyi na ɛdi wɔ ha ɛyɛ nkɔmhyɛ a Onyankopɔn nam odiyifoɔ a yɛfrɛ no sɛ Jeremia so ɛhyɛeɛ ansa mpo ana apam foforɔ no yɛreba abɛyi n'adi, anaa Kristo ɛreba abɛyi n'adi ama no abɛyɛ adwuma. Enti no, Jeremia chapter 31 verse number 31 to 34, wobɛhu Hebrews chapter 8 verse number 7 to 13 a yɛkenkan nyinaa wɔ hɔ pɛpɛpɛpɛpɛ verbatim. Enti no, Onyankopɔn sɛdeɛ yɛdi kan ka no nwura sɛ apam dadaa no nyɛ deɛ na ɛbɛtena hɔ daa, na mmom ɛyɛtwam no, saa na nkɔmhyɛ no ɛbaa dedaada no, saa na nkɔmhyɛ no nso na ɛyɛ den ɛka. Sɛ apam dadaa no na ɛnyɛ adeɛ ɛbɛtena hɔ daa, na mmom sɛdeɛ adesua no ɛdi kan ma yɛte aseɛ no, sɛ ɛbaa bɛsi Kristo so no, saa pɛpɛɛpɛ na nkɔmhyɛ no ɛbaa mu, saa pɛpɛɛpɛ na nkɔmhyɛ no ɛka ɛde kyerɛ yɛn ama yɛte aseɛ. Afei so hyɛ nsɛm no ɛnso strong word a Bible no san use wɔ ha ɛboa yɛn ɛma yɛhu sɛdeɛ apam foforɔ no ɛsiteɛ. Use better in every way. At every chance bi obɛnya bi, use better. Use the word better. And wobɛhu in verse number 6 ɛwɔ Hebrews chapter 8 a yɛkenkan yi. So wahu, ɔse afei ne nsa aka asɔfodwuma a ɛkyɛn soɔ, sɛ wɔayɛ apam a ɛkyɛn soɔ, a wogyina bɔhyɛ a ɛkyɛn soɔ so hyɛɛ ho mmara no ntamgyinafoɔ. Ɛnti deɛ na Bible no ɛpɛ sɛ ɔka wɔ ha. Nti biribi kyɛn biribi, ɔyɛ comparison. Comparison means to what? Dada no ɛne foforɔ no, apam dada no ɛne apam foforɔ no. Nti ɔse baako kyɛn baako, na ɔma all angles a apam foforɔ no ɛkyɛn apam dada no. Nti the word better no
surrounding the whole verses na kenkan ekwesi 13 no emu ndozi Kristo ewo ministry a asofodwuma echenso ndi Kristo asofodwuma Kristo ministry no apambofo no esom no enra kenkan ze honhom som no eyosom echenso asofodwuma no high priest oye Kristo no o chen priest na wonim ewo apam dada esunum a omoye Levifo no nti echen eno ye baako de etosu mienu osanso ye ntemginafo ema apam a echenso ndi apam na nkasa no new covenant na nkasa no echen apam dada no old covenant no is as simple as that Bible no neka de san di hobio o say apam bufrei no emu boshe promises echen boshe na wo apam dada no mu in three aspects and verse number 6 na yi na di apam bufo no chen apam dada no in terms of osom na nkasa na emu asofodwuma apam bufo no chen apam dada no in terms of apam na nkasa mienu apam bufo no chen apam dada no in terms of emu boshe ndu apam dada no anaza apam bufo no de won na ope beta no na ope anaza ope de enya beta no we anu na fa nti Bible no eyi na di ema oti we nu nyina ase ena e kire o se apam fufuro no ewo ho manipa nyina de Jeremia boshe no a yakenkan no eba mu enam Kristo so no e kire no to se boshe apam fufuro no mu enhihye na ewo ho manipa nyina kaisa apam dada no verse number 9 no ekire yen so apam dada no by obra oyi won free Misraim so what I say and what this time ran here then ene musum no apam no mo course apam nti Onyankopon ne o ma Israel pe ne course apam ane o mo yes agreement no amama mufo nka ho nti na so no obi nye Israel ni na so obey timi edem rana ye adwuma na so obetimi abeka apam no agi so obey Israel ni asa ene friends a proselyte nti apam bufo no scope na universal nti Galatians 3:26-29 be cho say ye ni se apam bufo no we Juni anase we amama muni we lecturer anase we carpenter we wuska anase we niska you need that distinction no homo bia and boshe woman so homo bia so interesting. The other side of it no san kire say in the kenkan ye no san kire say in the new covenant no say the old covenant no na atonement o bibia so bi person oye bibi ko Onyankopon age ofa asofudie no Levifo asofudie no so no and this our apam fufuro ni mu now through Christ our high priest no utimi ko Onyankopon nchen wobra wa ba apam fufuro ni wura apam fufuro ni mu utimi ko Onyankopon nchen nam Kristo so empaibom you have access to Onyankopon bra you say priest na back in kan akire wansana so there is a whole difference in the two covenants and on the Bible ni yi ni di e de akire mi now in terms of say the ede boni che Bible ni san kan in the Bible ni say merin kai mo boni bio de kinkan sisi an Bible ni say omomumye Onyankopon kai bio and it happened only under the new covenant. That is the difference. In the apam dada no intimi mfa boni nche endo ameno ka ho asem entina na Bible no friends wo som in the true the atonement of Christ no apam dada no atonement ane wo ni say obi be patama no boni a ode moa no mrechire ni papunu emoja na be kwa akopatama no boni but eno no entimi yi boni afibia no saa boni no ne saa for boni saa be ye nkan ya de Onyankopon ani and there was no
forgiveness under the old covenant, but there is forgiveness under the new covenant through Christ. Say obebo saa afɔdeɛ prɛko pɛ a Kristo mogya ɛkyɛn mmoa no mogya no de bɔ afɔdeɛ no a ɛno ne tumi yi bɔne. Nti obi ba Kristo mu ne yɛsi yiyi ne bɔne a anaa yɛde ne bɔne kyɛ no ɛwɔ asubɔ mu a yɛwɔ hye away ne sins a it is as a result of Kristo mogya a ɛtumi yɛ dɛn ɛtumi yi bɔne. Afei yɛate wei nyinaa ase no, what is the point? Sɛ apam foforɔ no ɛyɛ Kristo ɔno ara ne mogya mu. Why in his blood? Wosua adeɛ wɔ Bible ni mu a Bible no bɛma wo ate aseɛ sɛ apam biara no ɛne mogya na nam. Nti covenant biara no yɛde mogya na yɛ dɛn ɛsɔ ano anaa yɛde mogya na ɛte ho. Wosua adeɛ wɔ Exodus chapter 24. Bible no sɛ Moses ɛde mmoa mogya petee Israelfoɔ no ɛso ɛde sɔɔ apam dadaa no ano. De bi ɔkenkan mmara no nyinaa kyerɛ wɔn mu na wɔgye tuu mu sɛ agreement a Nyankopɔn pɛ sɛ ɔne yɛkɔ ni. Wɔn sɛ yɛbɛdi so yɛbɛyɔ. Moses de mmara no mmoa mogya petee wɔn nyinaa so. That is why establish the old covenant through anaasɛ osili the old covenant through sɛ ɔhyɛ aboa no mogya na ɔde abɔ aboa no mogya no yɛ den ɛsɔɔ adeɛ no ano. Nti no the same way na Bible no ka kyerɛ in Hebrews chapter 9 verse 19 to 22 sɛ biribi a ɛwɔ apam dadaa no mu biara no wɔde mogya na ɛyɛ den ɛtee ho. Nti mogya hwie gu amma a bɔnefafiri so ɛyɛ den ɛmma. That is exactly the same thing ɛna yɛka wɔ ha sɛ apam foforɔ no ɛyɛ Kristo ankasa mogya mu. In Hebrews chapter 9 verse number 14 to 15 Bible no bɛma wate aseɛ sɛ apam foforɔ no nso sɛdeɛ apam dadaa no yɛde mmoa mogya na establish yɛde sili yɛde sɔ ano. Apam foforɔ no nso yɛde mogya na sɔ ano. This time around ɛyɛ mmoa mogya kɛdeɛ ɛteɛ wɔ apam dadaa no mu no. Ɛno nti na baako so kyɛn baako no. Te aseɛ yɛde Kristo ankasa mogya ɛna initiate apam foforɔ no. Yɛde sɔ apam foforɔ no ano. And ɛbere bɛn ɛna ɛno no yɛ true. That is when Kristo ɛkokɔ wuiɛ ɛwɔ asɛnnua no so. Nti apam foforɔ no ɛwɔ Kristo ankasa mogya mu. Ɔkaeɛ in Matthew chapter 26 verse number 28 ɛbere a institute the Lord's Supper. Ɔsɛ kuruwa yi ɛne apam foforɔ mmea me mogya mu a nipa bebree nti wɔrehwie gu ayɛ den ama bɔne fafiri. This is what it means. The moment ɔkɔ asɛnnua no so no ɔinitiate yɛ establish ɔsɔ apam dadaa no ano ɛde ne mogya na ɛyɛ den a ɔhwie gu wɔ Calvary no ɛna ɛde sɔ ano. Ɛdeɛ na yɛka deɛ yɛka ne sɛ Onyankopɔn ɛhyɛ nkɔm nam Jeremia so sɛ ɔde apam foforɔ bɛba na yɛ apam a ɛkyɛn so ɛyɛ apam a bɔne fakyɛ wɔ mu. Na saa apam no ɛyɛ Kristo ankasa mogya mu. Nti in his own blood mogya a Kristo hwie guiɛ no ɛwɔ Calvary ɛna ɔde sili saa apam no ano. The covenant is better because the mediator is better. Kristo si hɔ na fa Moses si hɔ. Kristo yɛ better than Moses. Fa apam no mu mmienu no mu bɔhyɛ si hɔ. Apam foforɔ no mu bɔhyɛ ɛboro so better kyɛn apam dadaa no. Afɔrebɔdeɛ ɛwɔ apam foforɔ no mu sacrifice better because Kristo na ɛde ne mogya bɛbɔɔɛ. Apam dadaa na ɛyɛ mmoa na ɛde bɔ. Mmoa no yɛ better than Kristo afɔrebɔ ɔbɛbɔɔɛ. Ɛna ndra me ma hu sɛ apam foforɔ no animuonyam no better. So ɛkyɛn apam dadaa no. So all these better ɛkyerɛw baabi a ɛsɛ sɛ wotena. Bible no sɛ nna ɛdi akyire. Yɛkenkan Jeremia prophecy no nna ɛdi akyire na mene mmienu wɔ mu. Ɛno mu nso na apam no dadaa no aba. But still wopɛ sɛ wosan kɔ w'akyi ɛsan kɔfa deɛ atwa mu no a Bible no kan no ɛsan to wo ho so. Verse number 13 is so interesting. Ɔse deɛ ɔka sɛ foforɔ yi no does it in that he says a new covenant he has made the first obsolete.
the mra ye ka apam foforɔ no automatically no ɛma apam dada no bɛyɛ dada nti nkɔmhyɛ berɛ no mu no na Jeremia twɛ ɔmo adwene susu sɛ apam dada no mmara na Israelfoɔ ekura no apam a ɔmo wɔ no ɛnyɛ deɛ ɛbɛtena hɔ daa ɛbɛtwam the moment a apam foforɔ no bɛyɛ den ɛbɛba ɛna ɔka de to a so sɛ ɔde ayɛ kane deɛ no dada nti the moment a apam foforɔ no baeɛ no apam dada ayɛ dada ɛna Bible no sɛ saa time na Jeremia hyɛ nkɔm mpo no na ɛbɛyera na nne apam foforɔ no aba no na ɛnyera ayera nti te adesua no ase deɛ ɛwɔ mu nie ɛsɛ sɛ yɛpɛ sɛ wote ase firi ɛnna adesua no mu ne sɛ the new covenant offers what the old could not. Apam foforɔ no ma yɛ de apam dadaa no ntumi ma in terms of real forgiveness bɔne fafiri sɛ wontumi ɛkɔ Onyankopɔn nkyɛn nam yɛ high priest a ɔyɛ Kristo so ɛmu bɔhyɛ a ɛkyɛn apam dadaa no mu deɛ ɛso and apam wei no ɛwɔ hɔ ɛma obiara ɛnam Kristo asɛmpa no mu gyidie so ɛnam adwensakyera so ɛnam paamuka ɛnam asubɔ mu sɛ yɛsie no ɛwɔ Kristo mu and sɛ waba abɛwura apam wei no mu ɛnam saa kwan wei so a fa aseda som sɛ wonya mma mbɛwura mu nso so a fa saa akwannya a Kristo de ato wei so na fa wo ho ɛba bɛhyɛ mu ɛsiane sɛ bɔhyɛ a ɛwɔ mu ne bɔhyɛ a ɛwɔ hɔ no ɛkyɛn so na yɛn nyinaa yɛnya saa bɔhyɛ no bisa ho saa nsɛmmisa mmiɛnsa yi sɛ woantumi ayi ano a san tie bio ebisɛ woante adesua no ase deɛ ɛdi kan list 3 reasons Hebrews 8 gives for calling the new covenant better than the old. Yɛtɔ so mmienu, how does the Jeremiah prophecy show that God's plan for the new covenant was not an afterthought? Yɛtɔ so mmiɛnsa, what does it mean that God says, their sins and their lawless deeds I will remember no more? Yɛmmɔ mpaeɛ. Yɛda wo ase Nyankopɔn ɔma yɛhu sɛ apam a nnɛ ɛdi akyire wode ama yɛ apam a ɛkyɛn soɔ boa yɛn ne yɛntumi ɛmfa kwan a wode ato ama yɛn yɛde bɛwura mu no ɛmfa so nwura mu na yɛnyɛ anigye wɔ mu nsom na bɔhyɛ ɛwɔ mu nso wode hyira yɛn. Yɛda wo ase ɛde yɛn ho hyɛ wo nsa so bɛma yɛ akwanya te sɛ bio ebisa wei wɔ Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Adɔfoɔ, Accra.